Abusua ya mwakwa ba de NYANSAPO TV so. NYANSAPO se de bia ye ka no. Ye se amamre ene amane de okwati ene a otwa agya wadwo. Fi se ba amamre ne amane a ya domo siko. Esua ho nimdie na ye yenso a yenim de ye. Fi se amamre no obi eye bi. Nanso so utie bi. Na utie se de siti a na wo se ensosoye ewom. Ene so ya tena se ewo NYANSAPO TV so me se ugusu na wo hwe no na wa hye na wonu ebi nsusu anya bi ahwe na wo hu se de ya mamre ne amane a eyira no ye woni me bi wo no maka ne tete na ye kwa wale a yebusa obi na ebu ne din o de sen o se o de akwasua na yebusa be ma no se be ma no so ni se be ma no nso so wo di din sei o se da bi ye mpre ma anwale adai obe ya na nanam nka nkire wo ene memo wo hu di ntia na edin bi ene din bi enhia ene se obi ye wo bi kwasiada nisu se de wote di ntia wote saa ye wo bi adwoada di ntia wote saa ye wo bi benada di ntia wote saa ye wo bi ukuada di ntia wote saa ye wo bi yawada di ntia wote saa no ekosi na memene da so no ye ba mo hu ni nyina medin ya meje so nana jamfi adutwum me na medi dwumadi ho chiame na ene ye hya ase afiri eda kwasiada ena nanom hwe esu ene ye niam bi ayeye ena mo de tutu ye din ede ma yen eye se we ye dwoada we ye benada na ena no omo ano ye wo mo saa na ne bi nipa bi ene me bi omo ye ena ma ye mu edin no emrane ye frɛ obi akwasi ye ka se obi di akwasi a akwasi mrane ede sei akwasi ena nanom fɛ no akwasi bodua ye ka se obi ye bodua omo mkuta bodua bia ye obi ewudi ade anim konfo ekuta bodua ene ye nanan mahemfu ni bi ekuta bodua exebro ni be ka se leadership na memfa mo nko ya setran mu kakra ye wa akwasifo bia ne me bia koso wo ye mamu a ekire se leaders akwasifo leaders ampa ye mampanyin a wanya ne ba bi kura enche ye kura mampanyin dada wanya ne ba bi kura enche ye kura omampanyin Jerry John Rawlings ne maame ewo no afi apem ahankron aduanan enson kuta onsa bosome ne da ne toso aduonu mienu the kan wadwum kisane 22nd June 1947 na ye da na ye kwasiada eno nti emrantie bi hu se saabe na mamuri ne ma nkoyi ama saa opanyin akwasi Jerry John Rawlings wasore se okutu aban agu ama wantimi 15th May ama yeche no ama court ma sha dinasem se de ne kwa akotum na June 4th ye kwa akoyi no akogya ne kwan akokunu command finance squad akobonu tuakunu June 4th no emrantie bi sole se da bi ade na ye nua ne ka ho asem na ye nokre enti ye mpene ma mpanyimfo nkuno enti ye be ye ku ne etu aban na egusu no kura esisu no kura agu eye buzia aban anu nti omo sole se omo ye ku omo eye bibia wie timi kun ye bibia wie no kofa akwasi adani ya na ono nkwan ye so be ye ku no eye Jerry John Rawlings ya ye wo no kwasiada ono be di anim chese kwasiada for a leader anso ha ne ye wo opanyi bi ewo ewiase wogi ni din wo wiase nyina ma wiase nyina te ne nka wogi di pa mekan mo amanya mfie de sanum ekọ de mo kai sa nipa no na ye frɛ opanyi bi Osama bin Laden ono so eda ye de wo no eye kwasiada ekiro se kwasiada for di epe ade anim die opanyi bi na wo Libya mamu a mampanyina nkofo so akon won so a otimi gina mu a de kotoye Ken Muammar al-Gaddafi ono so da ye de wo no na eye kwasiada ekiro se leadership kwasiada for epe ade anim die omo ye obi a omo ta di ade anim pa yentie ye ko adwuada no omo ka ne mana ne se kwadwo
okoto madaroma ananom manimu a ahwefo a mohwe enye okoto eye okoto kwadwo ye tintintinti hu kwadwo a ahye kwadwo nkasa kwadwo pe kasa ye kasa tietie mu ya obetia otimi tia na ye mahye me kan wo nua wo ba wo kunu de kwadwo okasa ne sentia saa na odoma nkoma ye wo mu kwadwo tia wa tumi edi akire no o tia wa hu se be ma tia o mpe kasa kura na ne se oye na dia na se so obetia se do besi obetia no kwadwo party atia o mfa ho se ne yere ne ba kwadwo maame kura wan hwe a kwadwo betia no kwadwo ye ade a o mfa ho se ade ya miyi ebetimi di wu abreme se na dwe kire se wonye nko ade a kwadwo beye nti se wo ye ade a yi se wakwa akosi amu hu se ba bia me de ade ne kɔ no me afede mewu anase mia na makopim na no kura no wonyai yesi wowu enti ye nananom hu se kwadwo die se wo sokum se wo ko a age se wato wawu enti ye kan se kwadwo a okoto enye wokoto anase okoto omoka na okoto kwadwo nye okoto eye okoto kwadwo be ko akopem se afede ba bi obedun afede makwa mato nyesa kwadwo nyai yenkɔ kwabena yɛsɛ kwabena adi ojam nti ɔmo ka kwabena jam kwabena ni ojam kwabena oni ojam kwabena di ojem kwabena pɛsɛ ɔfa sekan baabi ɛda no sɛ ɔkɔ ne sɛ eja ne wo hɔ sɛ yɛ den kwabena pɛ ade a die kwabena be ya obenya de ne bia oboa kwabena be ya afa na de this wo ka se wompe nti ese kwabena de ejemu kura obewura kwabena se sebiem son wodi akatesie bi achi opapa wokwa no atwese kan kwabena be ko kwabena mfa ho kura nti na nanom frɛ kwabena se kwabena jam enye ojam eye ojem efi se omusu ene omoban no ekire se wono de ejam kura kwabena bewura ene ntie fe no kwabena jem ena nanom frɛ eka kwaku meka kwaku ne mena ne de meka ya obi a se wo minim wo aka ne fie se minim o kwaku de se kwaku bonsam obi nim kwaku bonsam kwaku enya bonsam kwaku mena ne enya bonsam kwaku mena ne ade kwaku nsanie ye kan nsanie a eye skill de ye nuanom manom mo to pano ne ade mu twitwa mo ye pastries ne nsa ne mu twa mo de to so de susu hwe ye kɔ mayanka dem se ye kɔtɔ ne ntwinam a o to ayi pan ba ko a ye de susu mawo no de de kali kokoo no eno ene fe ni skill kwaku nsanie kwaku fota pepepepe ye o ka se ade no eye sey a wo de afidie firi hin be susu a kwaku amfa afidie ne susu ye odnan na beka aso na saa ne tie se kwaku ka se oni kwaku di asem ne maame ne papa ne se ade ne ye nokre na ase wonane na obeka nokre ma papa ho be kire wa ho akire wo ti kwakufuo omo pepepepe ye anti ena nanu hu se wo mu de omo ye nsanie a o susu ade a yenye ho akini susu ade pepepepe enje fe no kwaku ensanie ndi kwaku bonsam no kwaku bonsam bofo ba bia wo bia me chia kwaku bonsam akoma da francho kwaku mra ne nye bonsam se obi di kwaku na ode bonsam no enkyere se kwaku bia so de bonsam kwaku fo kwaku nsanie ye koyaw eno so bia aka o se ya preko ya o mena ne de anye preko ne mum ya wa opre ekon asem ne mfa ne ho ade ya yeyi yaw onka ho ya baba be yebi yaw jani enkomra wo ho so ne pese odi anim kra no ne moko yaw ye kwa akoye koka asem bi we de emfa ho empanyimfo asem obedo na yaw te wo se me ba me nyina ya ka asem no entokwe ya asem asifie ya wo kra de ene wo dan men e wo no ho anye wasema ya wo ba ba ji akosisi ya asem ntonie ya obeto edi sesi a twe ho ogya ginema twemanso no den a chese obedwe ho a hoti ase enti nananom
ehu sɛ yaw ɔpere ko ntɔkwa ne mfa ne ho kora ɔbɛpere akɔko bi nti yaw mena ne de pere ko ɔpere ntɔkwa ho na emom ɛnyɛ yaw pere ko mra ye diem ɛda yɛ de wo me ye fiada ɛno nti ye frɛ me kofifo yɛse kofi chini de nti ma yɛ kwa kofi chini no ebi a woni kofi na tie na wo wote ha watena ha mfie du na akɔfa kofi aba sɛ ɔmra kofi ba ɔde bosome wa ate wo mfie du no ensɛm a esi mfie nson akyi mfie no makyi no ɔbɛka kyerɛ wa wagya mfie du no na wa watena ho mfie du na wonim obi ekuta PhD obi kuta doctorate degree obi kuta hwan yɛ professor wɔ yɛ den baabi a kofi ebetime wura no kofi kuta BEC obewura no kofi kuta SHS certificate ɔde bewura kuta friend say PhD kura wo untimi nwura ho ofele untimi nwura ho da baabi a kofi betimi awura akɔpɛ biribi afiri hɔ aba ade a kofi betimi ayɛ no wona ase nwumanim te sɛ den kofi bewura hɔ akɔyɛ ade no ukuta te sɛ den untimi nyɛ kofi fuo yesu baako meye fiere ntimi nim kofi fuo ne paa yɛ sɛ yɛ independent kofi fuo mpɛ haw ɔmpɛ nhyeso ɔmpɛ nimka kofi yɛ adwuma wɔ baabi ne yɛtua ne ka 1000 cedis a month ne sɛ wobɛhyɛ ne so ate na ɔmfa ho sɛ wobɛkɔ baabi akɔgye 200 cedis a wabra obi anha no ɔmpɛ sɛ obi bɛdi ne so kofi fuo ɛpɛ fa ahodie ɔmo yɛ independent yɛ mpɛ nhyeso yɛ pɛ fa ahodie ɛpɛ sɛ yɛ ade kofi ka sɛ ɔbɛyɛ ade a onya boni trimu pɔ sɛ ɔbɛyɛ a obohu an ne sɛ ɔnhyɛ dɛ nsua ne bebree obohu an sɛ kofi yɛ adwen no ɛyɛ sharp ɔyɛ aneɛma ntɛntɛm ɔpɛ sɛ ɔsua kofi sua biribi a ɛmfa nso ɔkɔto obi wɔ adwuma kofi bɛhunu adwuma no na de ɔkɔto ne hɔ na ma akyɛ no na wɔn hu adentia ebi a baabi a ɔbɛwura a ɔbɛhu no wo a ɔbɛto hɔ no ebi a wowura hɔ a wofɛle asɛm a ɔbɛbusa a ɔbɛhu no ebi a wo fɛle wo musa kofi fo yɛ nipa a uhu ɔmo a dodoɔ na taa yɛ din sɛ ansɛmɔni sifia na ansɛmɔni sifia na yɛ busa sɛ hwan na yɛ wanhwɛ a kofi wɔ hɔ a wo musa ne bi ɛso na yɛ kofi na yɛ me yɛ kofi nti na kofi fo de ne makom yie no fi sɛ minim sɛ de yɛ tie paa yie ɛno nti kofi ɛna nanom sɛ kofi de ɔpa ananteɛ ɛtɔ so biem yɛka efiri kwasiada ɛbɛpem ne memenda ɛna no dodo na ɛpa kwantuo nanso so ɔmo yɛ nkɔfo mu tu kwan a ɔmo mpɛ nkɔfo kuro mu tena ɛkyɛ ɛyɛ kofi ɔbɛtu kwan nanso ɔmpɛ sɛ ɔbɛkyɛ hɔ bebree ɔpɛ sɛ ɔkɔ ba kofi fo pa kwantuo senso so ɔbɛkɔ akɔka paa de woboa kofi kɔ yenuanom a ɔmo hwɛ yɛn ebedi adanse yɛ ɔmo di kofi a ɔmo nim kofi fo bɛhu sɛ kofi fo so amekan nso yɛ ba akɔkora difference bi ani ayɛ saa pɛpɛpɛpɛ ana kofi fo so tie yɛ mra Kwame na yɛmfa nsi yɛfrɛ Kwame sɛ Kwame atoa poma ɔtoa na wapoma ti Kwame atoa poma ananom hu sɛ Kwame de sɛ konba ne yɛkɔ sɛ tuo ne kura no ɔto ewia a onyim ɛne nti wo hwɛ Kwame fo so a Kwame ayi obi a sɛ ɔbɔ bra ɛkɔ nanim no ade ni kuta na obi an sɛ de wanya yi de enka ɛyɛ no Kwame ɛnyɛ Kwame pere ebribia sɛ obenya bi aka ho Kwame yɛ obi a osi gyina ya a wɔn pɛ sɛ obi abɛsesa no sɛ bi a wayɛ na agye sɛ ɔbɛyɛ wei woyɛ hwan a de obɛfiri akyire bɛka bia Kwame mfa Kwame hu sɛ wasi gyina ya wie na wasi gyina ya no awie no na bibi foforo ɛno wasi hu gyina ya wotu hu anamo no na wɔsan so hyehyɛ foforo ɛwɔ akyire a ɔyɛ ɛnti nananom sɛ Kwame de ɔfa ade no ebi a ɔde kɔ ya na ɔsɛ pɛ foforo de ahyem ɛnti yɛfɛ no Kwame ato apoma ɔto ya na ɔpoma ɛnti yɛnya efiri kwasiada akwasi bodua
Kwadwo Okonto, Kwabena Jem, Kwaku Nsanie, Yaw Perekun, Kofi Chini, ana Kwame Ato Apoma. Midin ede Nana Jamfi edutwum. Ene ya ma wahu sɛdeɛ yɛdin no ene ne mmarane deɛ nti a yɛde saa mmarane no ene yesu no kakra yesu ne yɛka se yɛkɔ biem a ebi deɛ ehu paa ebi sɛbiem son ebi pɛma din ni bi pɛ ayi no deɛ yɛntimi nkɔmu nyinaa saa na mmom yesu no we wohwɛ wo ya wobɛhu sɛ ampa yesu no sɛdeɛ ɔbɔbɔ so no kakra bi ɛtete saa ɛwɔ yɛfim yɛbɛtwa ɛho tiawa na yɛba yɛbɛmo hu sɛ wode Kofi a ɛda bi wɔ hɔ a woware na ɛmoa wo sɛ wode Akwasi a ɛda bi wɔ hɔ a yɛnware no wode Kwadwo a ɔbaa bi ɛde ɛda foforo bi a yɛnware no wode Kwabena a ɛda bi wɔ hɔ no sɛ wɔyɛ ɔbaa yɛnware no yɛwɔ no saa da na yɛnware no wode Kwaku a yɛbɛmo hu a ba bɛsɛ memenda na wahu sɛ oyira na ne tie oyɛ daben na nso yɛ daben wo ba bɛwale ɔbaa no yɛwɔ ne daben nso yɛ wo daben ka ne tete na yɛ nananom yɛ kwawale a saa ne ma wɔ nyina na yɛhwɛ na nei Kristo nti yɛgya ni nyina yɛtwa ɛho tiawa yɛba yɛde no bɛbrɛ